Sompa TV, Yaboah. Sompa ba, ebe sunima. Oh, fidi no to Sompa, fato Sompa TV. Na ya wani pama o, na unu arada. If it's a good year, Munsamo ubenya, aberabum Munsamo ubenya, Yamsum Munsam ubenya. Aniji Munsam ubenya, and Yumpana Kakuma ubenya, Yamaimu Amanyosam ubenya, or some party ubenya, ubenya Nina ubenya, Sompa TV, Japan Papinisu, Sompa die, Emma Kefiapa. Maame Yaboah Bronya na yama Christopher nyina so happy Easter. Ene eye Easter kwasia da odonfo ne dia dom yo for so boso me da to so aduonu enene na ensem kwotwe kwa breman Easter breman centrefo krukra kope amo sebofo agibrani adaje aso ne so fe no ena enne anwumre wode asoma me Oheneyere Maame Yaboah Asiamah Bronya matrase ya medeme no ebegu ho asawdi amago enso na obetie no de ebedi mu atintimai no ebi ani se Easter afashe bremu na abda kwa kufu ado ene mampanyi mahama kwa akohia emu nsem de ebebo ne devro ede amount sanso na sofopon ya Victory Charismatic Chapel International wada no ewo Kumase kwada so estate wade afutuo akọ ede amo mankana ewo Easter bremu what is the one sensem no awobete se sofo bia wono so wabin enso e de ensem etudwa Apostolic Church of Ghana esayenhwe ne atoto yanamo ye ewo Easter Yesu Kristo ni wu eni ni wusori no echi na ye de eni betremu ewo amahudo so ene Prince Charles ya kase ya no Easter no wone ne wokani ena afa no royal family ni nyina no wonu makwa keshia e di Easter fefe ni nyina mu nsam no ye de pa beddan manwumre yi ya toothpaste and the brush and na waso yasna ye de e pa besom wo apose ya unya bi ebetimi aboa o senka wankawa de aya potobi breja nti umtimi ensere e woni pemu no amo wonu mu nka no enhye nkura no ebe na free wo na amo woni daso na sa atu gidie mu sebe ya wonso no ubetimi agina bedwemu anwo ho nka na kosoro e wo wonu mu nkemu na ye kan hye wo se ensemi etwafa Sompa 106.5Fm no wo sat ye nka ayekumase ayiko 100.9FM sanso na Sompa 103.1FM kremu wo ho bunu apoya mantamo tachimai no obeti ye nka eye Sompa 106.1FM enkranza Sompa 90.7 Sunyane Sompa 98.9 takwa eye 101.1FM takwa de ye Sompa 103.3 and Adoma Sompa 101.3FM. The Quada no sono eye Sompa FM. Sanso na YouTube na eye Sompa FM live. Ko Facebook was Sompa 106.5FM Accra. Wonsa ebeka yen. Website no eye www.sompaonline.com. And sending na da ko on and so e de e free wo. Yenhwe na ensem no emu kyeremo no yentimi enfanto amoso. My yenhwe na ye no ensem no mu ensuko ye hye enhyam na se a na ye hye se e de afri Yesu Kristo ni wo
ɛne ne wusɔre ana akwakwaya resolution Sunday no ɛniɛma ahodoɔ ne nsɛm ahodoɔ na ɛna ɛtwa huhuhu mu na wode wani kyerɛ mu ɛwɔ kwawu a yankase nyina yɛ ne tua sɛ eduru Easter dia ɛhohuru ɛnya asɛm ketewa na afi wɛsɛ deɛ ne deɛ ayɛ soro no nkokora ɛsan sɛ mampanyin yɛwura John Dramani Mahama His Excellency wɔn na pamfo ɛbɔ wura mu ɛwɔ hɔ na ɛnɛ wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ Assemblies of God asafo mu kɔsom yɛ na ɛno akyi yɛ akyɛ sɛ wɔne adehyɛ no bi ɛkasa no ɛna wɔn twɛn ne anadanko akufoɔ do kane mampanyin wɔn nso n'anim nie ɛna ɔsi eko na ha sɛ no mu ɛna ɔsi bomi na aha deɛ Easter bia afi bia no bɛdi no wɔ ha sɛ no wo ɛna wɔ sɛ me bisa so bɛyɛ dɛ wɔ ha sɛ no ɛkɔmɔtwetwe kɔ so ɛwɔ amampanyufo mienu ntem na ɛnika na ɛnigye na yɛn kurahyɛ so de ma afoforɔ sɛ obi yɛhwɛ na yɛntimi nka yɛn homom sɛ akandifo mienu yi a political parties mienu ɛna kyɛsae sɛ wɔn nkan wɔn mu di asie ɛdi ɛyɛ rusie di a na ɛwɔ sɛ wɔn mɔkyidifoɔ no so no wɔtimi ɛka wɔn ho ɛbɔ mu na nandanko akufoɔ do ne post to be a wɔde kɔto ne social media hɔ ɛna wɔkyerɛ sɛ hyia wɔn ne Yaboah Mahama hyiaeɛ no ayɛ ni ka sandiama na Easter afidi da ya adre bia no mu die ɛwɔ ɛyɛ kwaw ne mpɔtam no ɛnya ahota kɛkɛ ɛna amanfoɔ kɔ nemom yɛn nyinaa yɛ ka yɛn ho abɔ saa no ɛboa amɔman kɔso aba ɛba kwansra nnwuma no mu so a ɛpagya no papapa ɛsan sɛ paragraph ahodoɔ yɛ kɔso wɔ ne nyina no ɛne adehyɛ yɛ po ɔmfiri ɔma yi mu no wɔnom ɛba ɛma Ghana yɛnya sika bi ɛde free mu wɔse ɛsan boa ɛma ɔman kyekyere yɛn so ɛtimi kɔso nte no afirihia pansɛm ɛna wɔto de ama Ghanafoɔ nyina sɛ yɛhwɛ nneɛma nkabɔ mu nso ɛne ahim ɛwɔ Easter yi mu ɛne ne mpo sɛ yɛde awie no wei ɛyɛ mapanyin dada Yaboah Mahama anase Yaboah Kufuado ɛna kyɛ sɛ wɔde nsɛm wetu dwa wɔabrɛ okohyia Yaboah Mahama ɛwɔ Easter afidida nase ɛwɔ kwaw ɛne ne mpɔtamo yɛda soa agyina mu ɛwɔ Easter afidida ne mu na wɔde wɔn kyerɛ mu ɛwɔ sɔfopanyin yabo no etia Victory Charismatic Chapel asɔre na no ɛwɔ Kumase kwada so estate a Reverend Frank Osei wɔn so de nsɛm wɔto dwa ne nyinaa ne sɛ wɔakyerɛkyerɛ mu Yesu wo ene ne wusɔreɛ ɛmfasodie yɛ wɔ mu ɛde ma Kristofoɔ afɛ wɔ manma ahodoɔ yɛ wɔ man Ghana mu nyina no ɛpɔ ne wiase nyina no ne ɛwɔse yɛ ene de ɛwɔse nyina no yɛtimi ka yɛ ho bɔ mu na yɛtimi pa yɛ ho akyifiri bɔne ho ɛsan sɛ wɔse Yesu wo no abɛpa yɛ nyina yɛbɔ ne de kɔ ne ɛkɔyɛ sa aboa prɛkɔ yɛ yɛdware yɛn ne ɛsa de yɛ ho ɛkɔde temfɔreɛ anase na tie de a na kwan bi so no ya manfasodie bia ama Yesu Kristo wo ne so ele ye mina kai se Yesu asore free owufumu no ewusori mu tumi no de niema bibiri abraye ibi ni se owusori mu tumi no ama ya brabo ankasa asesa misiri Yesu wu ya no wanka abramu osori ya so di onamfoforo ababofoforo soroti Yesu neye ka Kristo ewusori ya mehu se owusori mu tumi no asesa ya brabo ayen koso antena onemu bio misiri Yesu wu ya no owu ma boni Yesu se ni Yesu na ya Yesu ye wu ma boni na trase ma trene ensre nyame abasa se beto minus beto yenso beto bia so ama ya brabo no quality abrabo ene ye mu so ye da Kristo ni eni wiasini etam emo usori etumi no ama ya down so ni wo no ye fasodie kese ma ye ni usori so ye fasodie kese tina Paul ka wo people from humanity sa titemu do no o si na me hu no me hu me usori mu tumi asen no ayanko fa da benten afema sen wo na mani hu ni bi tine obi a peso be kwa mani hu mu bi o ba usori etumi no ama ye tumi kisi a ebi be di o ha obi aso Abusiani ayeti ye Reverend Frank Osei wono ene sofopanyin ne kwafare bai ya Victory Charismatic Chapel International wotua no asafo anechi no ewo eye Kumase Patase Police Depot no achi wono ena yekọ ekotie no wo instance ensem ne mu ano do wani chemo Apostolic Church of Ghana ya nefa bi ewo eye Ashtown no a wonom so ede afutuo akọ ede amagana fo nyina wa bre ne
Easter deɛ ne mpɔmpɔn so no na ehyiamudeɛ kɛseɛ ya wɔde si w'ani so no na ɛkɔ awieyɛ na onimonyamfo onyina echampo jamfia kwasi wɔno ene mmarahyɛ badwane ya wode w'ani kyerɛ mu wɔ kwabere Easter abatoɔ mpɛsoa so a wɔtua mu wɔ mmarahyɛ badwame de ma wɔnom wɔkasa yɛ na ensɛm ahodoɔ ya wɔkan ne nyina no ɛde sɛ yɛnhwɛ na yɛnkasa ɛmfa ahonidie ho nsɛm ho ebie mu kurampo no wɔhwɛ ensɛm ahodoɔ ya kyɛsɛ wɔde to dwa na ɛsɛ fata ne sɛ yɛkɔ ne yɛkɔtie efiri nano yɛnkɔtie yɛwura onyina sɛm no emra yɛba asɔfopɔn ya wɔno so etua asɔfo ya no ensɛm a wɔkan ne yɛde atoa so Enti nkurasɛ sɛ na mo bɔ anapɛ sɛ Kristo asɔrenti wɔ adwuma so haw bi a wɔfam bia amanneɛ bi a wɔfam bia ɛwɔ awieɛ adeɛ baako pɛ ɛna ɛmu awieɛ that is our hope in Jesus Christ amen nti mani agye pii sɛ moto nsa frɛ no sɛ ɛna mo mmra Abusiania yetie ye no eyemrahye bedwane ya wo kyerem ho de ma adehye ya wo mo kwabere East abato mpɛsoa so asante mantemo wonimonyamfo onyina echampo jamfi akwasi ne din ne nsɛm no echi no ɛna sɔfopanyi ya wo tua safia no ɛwɔ Ashton Potem ho ɛso ɛyɛ pastor Eben wɔno so ɛde kakra ɛfo aso sei ɛbra ɛmfa supaya ɛyɛ ekonu etucha anitai akayo kusukunsu ane presenkuminya ne branka ne braka ne nyina yenyi firi yakwemu amenya na ye yonku die yi ne yaba oman no enkoso afei afai bo ye mu esa me na me wa ha ne nyina yanka bo na yanku se enye bo ena nya apolio ne mo Kristo aba ye nyina ase so na da su bre enka mo nyina mama ensibi Abusia eni ayetie ye pastor Eben wode wani kyerem Apostolic Church of Ghana ne fa ye no wɔ Ashtown no a ɛyade a wɔno na etua no pastor Eben ene ne din na yɛmfiri hɔ na yɛnwura mu ɛwɔ soafo abɛde kyerɛ ɔhwe sika sɛm so brekwa na wɔne mmarahyɛ badwane de ma de hyɛ ya mo wɔ esuogyama abɔtɔ mpɛsoa so wɔne monyamfo Thomas Ampimnyako wɔno so bɔfotuo bi de ato wɔne nyina ne sɛ wɔde eboa mabuna hodoɔ ya wɔnom so ne adwuma yɛ ɛwɔ ne mpɛsoa so sɛ bɛyɛ a wɔn so no wɔbɛtimi anya nsa no dwuma nteteye bi na wɔwie a wɔtimi anya brɛ bi de abɔ de afa wɔne wɔn daakye ho ɛnam saa yɔ so ama enipa bɛsɛ aduonu yɛ kasɛi ebi ɛyɛ tire ebi sua ade pam ne adeɛ wɔnom ade sua yɛ okosua no de ne nyinaa kɔ akɔgu na wɔn mo ayɛ enhyiamudie kɛseɛ yɛ no ɛyɛ akwankwagya som so no kokora ɛde ama wɔnom nam saa yɔ so yɛwura soafo ekɔkasa yɛ ɛwɔ dwumadie nase yɛntie ensɛm ahodoɔ a wɔde to dwane bi na mo amanitua this short time near President Mahama all the promises are make it to Ghanaians where fiasia or fulfill it or di ne bosheso or can say nyame adom Ghana for yeto aba emana obey e-levy efiho and now send the moma what charge you e-levy ana President Mahama adaroma ye e-levy no efiho or can near ma be brea where fiase oreye in fact ye youth now ope betting we try bet any ade obe twa bebre o need that krupa obedino na aban say yete emu 10% and that President Mahama eyi ni nyina efi ho President Mahama say or the National Apprenticeship Program ebeba and mutie budget ya making enough allocations say the Befi National Apprenticeship Program nase. Enti afe 2025 you best started the National Apprenticeship Program no. Enti mo amawie adwuma the mo de mawie ebi amunu anum bi wo ha wo be pese won so wo besua nnwuma aban de ne de ebe better esen nea MP that then na me opposition na me de shem mo no
Abusia no monya for Thomas ne sam no apem wada wo kira ho fama aban yi wo so obehwa aboa ama mabunu no ne tichire wona woni adwuma ye no wonsa ebeka no a wachira se wo sa ye no ahehye niema e wo na kwan paso sebe ya ka hodo ya ene wo beto ya emene wo man no wo betimi aye bibi e de afa ho eno so kasa ya wo kafa ho ni na as a member of parliament and then Nyame adom meka President Mahama aban hu ide so we started pe means making sure say so German youth are what say will benefit from the national apprenticeship program yanso yansa ebeka yenchepa. President Mahama committee say even though yensi kasama yebasa in fact so wo hwe a car yede ewo omangana eyenwa nia wo friend no BTAs bank transfer advice sika one ISA controller into Emma contractors edubrea SSA abantua nkoa 18 billion cedis eno ne good controller officer dresses yebue gate ne pe obestart etua inuma contractors suppliers dresser ka aban dia SSA otuatua na animanim ya in total no do more than 67 billion cedis. Na commitment contract we be na Akosombo Jakiti Road ya the ama contract. So we wie sa akwan no any all other contracts are commitment ayabeto almost 200 billion, 194 billion cedis. Into be sa ho say adan ne aban sikasam sa. Abusiani wakasa ye wanone swafo abedi ekire ya wohwe sikasem so wo mai mu brekrona na so jama bato mpeso ya so wonene womra hyebedwon monyafo Thomas ampim nyako na yebonra mu ewo eye kane director general edema school feeding program no yewra kwame owusu nuako wono so ede kwakobo akọ ede ama Ghana fo nyina se yenhwe na ene asofo no binom se ne atresam na kasa mensoma wo mefra won wakasa ena wafra won ho esanse wafu ene won botom se be ya obenya bibidi ahye moment no aka ho bi amanansen asofo no bi wo ho a eni bre ene wode eye nyamedwuma no eno nti wakoto asrese wona wote sa no ebre na so se woje ni nyina mu e wo Yesu Kristo ni wo yachi na wopa won ho achi free sa ne yobone ne ho na efutuo bi a esefata no so no to ede kwama Ghana for no be say after this education no matter how it is you can't say and one say we be able na e be politics free education system no kwa no come the free education after this say level and the future of the university be politics now we be able na ma program at this point aban also Oheneyere committee or how Oheneyere say obi a ji be obi a no da kuma committee na committee no be na implementation is the key to every policy. Abusia nipa yetene nkan yewra kwame wusu kane no any director general edema school feeding program no ena na futuo wono so ato apete wode ama no na yenkwa yanimwe na yenwra mo ewo Apostle Dominic Nyameche wono any national chairman edema Pentecostal Church of Christ wono so edema Ghana fo nyina se yenhwe na yenkasa empre empuntuo wose asomdwe bua no e wose nyina yehwese ebetimi anoma no ama menteme ho ase watimi waka me choka no ya ye ho ewo yempotemo ni nyina no yebetimi abre ni nyina se wose asomdwe ho na so no yenkresika na se yentisika enkonkoto enu tiri bro Yesu Kristo wawu na wasore ede ama Ghana foe yenhwese nyina yenso yebepa yen ho achi ama yetimi enya asomdwe na basa wo man no senia yesi epre ne nkankro ewo ne mpompon so kwan so no ye nyina kakra yensa etimi aka wada sansem wese nyina di wabra National Easter Convention wonu masafo no wode hihye so ewo asonoma so kwabre East Importem ho ewo Asante Mantem
Dane Dano, a sea casempa, and if our mine home. We say, yeah, our man immunity. Maybe I make us say, so mine and Yashamabia, a sorry Yapa Yuma. So be our Sibi Kafa, Dana mine one, and so Asempa. Now for my Ashmabian, your body do to Yaboah my Ghana, or my Ghana, so I grab it. Said you be no my iron. And we are singing out for, sir, yes, you know, money when you know, and yes, Sanoma, and your bro, and yeah, if it's a baby, and you want to know, the papa be we, that on the edge young man. It just said to me, say, baby, I want to she will be Bejoa. Then don't just say over Prince, obey your name, maybe I have fata. So do I come in our mind and run the issue? No, did she? Our Giano, I want there. Yenny, a run the issue district. Now, Yenya Bonnet, a dear, a many pump, and in Yanko Pontamati, a Bonnet, it's Yenya Bonnet. National Chairman of Pentecostal Church of Christ, Apostle Dominic Nyamiche, and not yet see no. Now, Jumedia no aseno, Trafo Penny the man PP Amano Kono, your Raffren Pong, Kodia Justin, one also the any HM war, or Kasaye, F.I. Rajon Draman Mahama Penny, Neboshe be our Chessa, Wakadia Tregana for. The Kotu about MPP and Yunkulim, yes, so Okotra Seminar, 1 Thessalonians chapter 5, verse 18. Trust them to say I didn't know I am French, a management. The MPP there, as Daniel the management. Now in the Sunday Bremuno, obey our dear say, and a fatada my. Let's ask them by Boma and this are my autoso. Say, and I say I'm my 70, I buy autoso, your bomb price says, we won't sell man, to sell mine now, unite me. Rebecca Yina, Lemon, young vampire Mabano, say, Obetuana Moa, no Bayer Juma, a bit my boy more mano, Ama Yina, so young so far so. Anything and Tia, and Yamiba had a summer, the two are so many, not yet. I think I buy a neighbor, a Kaiser campaign, and this at my say, or the 24-hour economy neighbor. I was always say, a maybe near Jumaya, and then Minoka say, until once, to the best man, and say, no, I say, more Kayam and the first to the campaign. Omanine Juma Sebeya, and Rantan in Mabawa, so do not have any Juma. I we through us, do so one semi idea, as I how money program creation, so Kanakania in and a soul generator. I was your for penny the ma MPP Amano Konya Wakodia from Pom, and not yet see a way. I feel to American Cross Santa Mantem and I am Quadra Humano Son Crya, what they ban on yet there. Nina said a chebby, a chesa tom, a waquada so a phoebe munana what's here car, memoir fish apple. Hello, Nana, watch what's here car. I will see Yaboah Homo de say, yes, Sabeti me aka, a yanana yaw amankwana, yetimine no akasa, na ye catch or say yaw toothpaste no, and then a brush na yana when ye bina the apostle na bibian so, etimi akwe drama so babyano, a buso a wo, ma one san kabi, na entimi emwao. I will see I am shana yankwana na yaw amankwa, na what to make come muffin shapo. I'm from coming to a bar, Miniaba. Na, who now what to say? Yaboah Asiamah, Yanko Passory, and when they move, I was 7 days to a quarter soon to see him and Okase. And no, I crowd you near tier 4 near for a passy at TB. Nina said, and you may have been on Yaboah, and I'm in Yan and Tia, say, it got up to a die kept here at Tossum, you know. Now, Sadani at Daya, Father so they seem training, and Mano at that, Omode, I say, a postal, and a Mano, Omode at that. Now, and you may in the doom light, and if you say a papa had a good Asiamah, Yankani to necessary, who say, a jar and a eso, and a baby, a jana, a one, a father so in soon, a Bensujala, a hormone and nurses for Mano at that, a diabon say a twasumino, and I in the Abanahonum, but I want to get out of the Saminoka say, a general sweaty, now a fire service for Swaba. I mean, you say fire service number one on Mitmajano. And the fire service one of mobile, father so more moji, more Guna, so Mombra, now a mobile control gentleman. Send a in your man so no, and a macaca or make me a year for say, when you go from now, Umusua, since I was a miss and say, be brilliant man for Moniama and friends through Hormone, and to be Brena, Niama, Ashi, a young books, a young Moniama Brena, and I say, Janugusua Asia, a Jamaduba, Fono so Ebom, Ombabois, I made Janus sweat from them, Janus Sanesh. And yes, a gentleman, a June phone, and I said, Omumbra, Omumba, Senabeya, a general intimate,
enfanko efie from it and efie ni se that infini and it say nyankopon fafie na so mantime no gya ntemo a ebetima so efie fufuro mu so ama no so akofa asam fufura ba we ni abra wotem kese a eguso ekoso kwada sunsun e wasantemantem hanamo etisawo ni akwada sunsun na hefa pote edan no eyedanti a eyabrosan na sen na wobetimi a describe the atreye. Okay, Senator, no baby a dine one eben soja life a baby a soldiers for no and one. The dining dentia, a dining day so sumino, and after to assumino, a honor in your man or a walk. And he said, oh, bar, a soja like home abefa, or for one to say, a dana and name baby attack I say, a quite a soon soon, a baby a bit me a can baby ye, a soja like honorable. Doom judgment corner, or more tenders in the sun or Motiabaho, Bakwan, so far, tender near Bako and a Wahanamo, with the Edum, the name of Majanin to me in Duye. It's as a tender Nissa, and the Indian soldiers from this Wahanama almost took a trumpet me a Guaramoboa. Nemo, yes, tenders are a war around Kumasi, Municipal and Metropolitan Assembly, Mississippi, a war, a G, and I said, Dumosumbra, Nacomontime Bomb, Wahanama, Senabe, Janabeko form, now entime and Tranco, fearful from it's as a Daniel Minu and Emia Man, them, Nabakuna, to another one, so. So more to me and so on, so likely say a bit me out to Mamma no talk about for the other. Nana, what I want for any dear Chedi, Befra Tobiano, a Chinada wouldn't entrust one of my wife. No, Thomas. I was yes, I know the Facebook was Sompa 106.5Fm. Quada soon some be a year ben so July one and I watch us and I had twasum you know. Eja atomo Easter Sunday pabasana akwa yara ho sem baby adum judgment ko for wa wono be kwada so bi ebesre so for life for no mo keka ho no wo mo momode na wo mo nkona bibia nso anu ntimi mrase wo jane mo na ye na ye nua be ma na ye omankwan so ase ebusuan ye nwremwen ewo Easter edadie ni mo na ye de ani echiremu ewo ohini kromo na UK ukopiem sese ya na esanya semketo ne day wa bra King Charles wono ono akasa no hokani Queen Camilla wonum ehia ye ekwo asore kosom ye ewo St George Chapel ye no ewo Windsor Castle ho ni nyina ne se wakwada twede apobase ya domase se pempenso ya wadi wonum abedro enie wo ha hodo abenedi ahodo owomo enkwamo wase afase dama ne nteno wase nyakopo abo ho ban ama sabre Easter wese so ato wonum ewa afi wese mu a na wo kwakwada nyakopo ase na wada na sese wode ne ban so abo afode ede ama wonum ama bi nso etimi aka no na nya wonum ko na koye wo hwa de hibusua ya wonum so ewo Duke of Yokuna wonum so de omani echire mu wo ho ema enam so Prince Andrew wone ne ho kani dada wono so ye frɛ no Queen Sarah wonum so baby afa Princess Anne enso ne kunu setim so ewra mu ewo ho na ne nyina mu no na wonum kyerɛ sɛ wo hwɛ afi atwa mu no ahwɛ bronya bremu no wonum nyina ntimi akwankɔhye nti Easter die wonum nyina bɔ mu sɛ yɛfunu kromoma ema wo kɔdi Easter no ewo Windsor ema ne ye fɛfɛfɛ wei ene ensem kakra free Britain UK brochimemu so eba King Charles wone nabusia wabusia ye fa seda ema eye ya toothpaste ene ne brush na ye kan for mo ase kopebi na ma wonum nkan ne monyam hye ntimi emremu sanso na 21st clinic the sciatica expert for so ye da wonum nyina ase was a 0540 311 na kwaja ya sanititu ene sciatica ya de no abusia ya to so ane de ani so echiremu ewo Electroland Ghana Limited wo mse kan chawo se esa wo pe electronics papa dia na wo de wani echiremu wo miamia hodo ya wato ahyeta ewo memu nyina tachimanfo basod opposite wana no ena wonsa ebeka no na wo de wani chiremu okuma senso so a ena fe nkra ha se no madenta ne mromro no ahodo nso a wonsa ebeka bi ede afri wo bomaden na ne wonum enkodi kasobom na bibia so enkoye enfa emmau na nakwadje sika pele lomete de ko beje semplomo bema wano so adanse hu ne ma papa no wodi pia yen haksa meswa ne capsules no so eye osatan fo ko pebi na fetu osana se ye na aboafo ne nyina ase mo amohwe YouTube ne nyina so ye da mo ase Facebook wo ye da mo nyina mo so ase mo amodemode mo message se no eba ye no onyankopon ko so enhira mo baba mahama obo ase wase Ghana nko a
ɛna Yesu Kristo esɔre nso no yehu dum so ɛyɛ asɛm o wɔse yɛfa ne nkyia ɛma mpanyinfoɔ nyinaa yɛda tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ase medi di Oheneyere Maame Yaboah Asiamah Bronya nsɛm a wotie ne nyinaa bi na ɛfa Easter afidi da no emu wabre Mahama wɔde ɛyɛ mampanyi dada kufuado ekodi nhyiamu ɛwɔ kwawu yɛde mu nsɛm ɛbrɛ mo sanso ɛna Reverend Franco say wɔno so Victory Charismatic Chapel wɔno so ɛde afutuo kɔma Ghana for sɛ yɛhwɛ na yɛmpa yɛn ho akyi ɛwɔ Easter break mu nsɛm pii na ka yɛdem ho ɛna yɛde ɛbɛso mo yɛna Sompa 106.5Fm fo ase wɔ Kumase ayiko 100.9 FM so yɛda wɔnom ase wɔ Asante Mantam ho a Sompa 101.1 FM Takwa Sompa 103.3 FM Takra de Sompa 106.1 FM Somo Watachimai Sompa 101.3 FM enso ekremu ewo doma ena Sompa 98.9 so etuma adehye ya omo sunwane ne nkwado Sompa 90.7 kranza wote yenka ewo ho social media handles ni nyina no ye twa ye ho efa ho yada mu nyina mo ase ye sorry so healing point dwumedie bre ena aso no ye hwe na yetimi asore adwa so ama no atoa so